wede wada oma pacho your friend was saying na udi bia e yo me da sipi me din de eye chia me frempon eye otumfo brempon hene chia me a me toso miensa fi yase akuyi ana wede wada roma wede eye nyima ye ni musem kakra nim se edua ya esi eye kroi beka se kroi atui eye ba bia Yesu se Okomfo Anokye dua wodua be emfie be ahasan atwemu achi na yede yenti jame yenti hwe yenim se empo branka mo ye kwan kura na nka bia beka no enso so mo bo ho ban ade ye chi ya yese yabudua ya to fem anye bia no mo na mo go nsa mana na no man kasa mo kan to fem anase hwan na mo su se dua ye waka to fem yo me nua me da sipi me chia wotiefo ne wahwefo nokre ne ubusa no etisa na anya nananom ene ma kwan se ne udi ka se dua no na nkata ma wosi ebu kura ye tama ne ye kwan nenso no wohwe dua na sabe da bia me ka me se ya santema dua yewura opem so kuro ne ye ne dia ene odi ahye nana fi yase nana di dwamra udi kai odi ahye ne nsa se wo hwe so ma no enti dua no yeyi kwan nyina no yewura baamu ema okache contractor ne se dua ne de onfane nsanka ampa oyi kwan ne to akire ne animu dua na beka mfimfin na hwe fi yase school a na hwe ahemfi a dua ne simfimfin enti se obusa nya nananom na agu nsa na nananom so anim ho hwe na dua no abu eda fom na wada roma mohu obi a odi sa adwuma ya na se no kwasem ni samna me no kasa die yenhu obi a ne enti obi a so mpopo yese nipa smesi na adi sa nyambransem no na fanse ye da sori na no pay na me no kasa kra na ye da bone ene bna nti brada da bone na wenso asi na ye da sori ye anopa me kra de nta na ba ya me shata ade sabi me wadwumem anopa na efiafo sabi ahinkwafo ba kon frem ya ka chemse nana asem asi nam se di asem obo mama ne se bese no ye bu atofom nam se na bese we de ye bu tofom sese no kwasem ne na ya hodwire ntim ti adwumem kwa na osam sere kwai nam tumiri ka be fi ampam ba ya bese ne da fom no no kwasem ne se ye wura nso tia ne na echi o USC am no kasai fi yase hene o se tumiri ka bona mane na yenso yaje na no disem sanse yentimi mfiri na chi nya bibi wa mra ono ma ye kwan ti e bona mane no no se ono so ma ya kwan kire nti o ma ye kobo eye opimso na asante hene na cha me hene sabi won ye da no nti no ye de koto nanim ye ko ene ono so ni ho nti na hemfu ni bi ene je de koto no anim a onu so ye se na acha me ni ho to ba wonu so de beto nanim ti de koto nanim ene ja ya ba ene ye sensan trofo yi we ba na okọ na kakra wo mu bia no yenso ya kire wonu so hu kwan a edua no efa so e ba ebuye ni kwasem ni yenya obi anche no na nipa na wotwa dua ne de yes nananom beba bisa se nipa na ye bia na obebu dua no susanso bi e wo ho a betimi adi na chi a ye bone anase be ye papa bia na nipa cho Mike a ode ahema no yi eye wo de a enti se Mike no medimi tumi efa wa mra mansere kwan firi wo ho man ka mi bia nkire wa menye susanso wo so ana menya susanso so betimi achime akọ police station say mafo ade wa mra man ka nkire wo na wei eye enti na mdi ka nkire wo say asantema urade a ene ye ya amane ne amamre so wase enti no ensunsanso de nipa na waye wokọ hene ne hene obeba onu an kase dimirika beba beda ne ho di se nananom na me ye ade we sanse e wo se ye ya amane ne amamre no eye nananom onu na beba be ye bibia sabi se ye dwan na ebetwa sensan na ebeguo bibia wa nananom ho ti nananom beba
no no be ye bibia wi a afi ne aka bi a wo bia no ne ya to aso na edua no utumi bi a ebokure ho ban na no achi kura no hwan ne dua ya ebetime ebe kana bakose bokaka ne metimi aka ne se dua ne de santimo wiase nyina enim se Okomfo Anokye bese ne ho abakosem ani ne tumi ne de yema yenyama nananom ne onum yama ne ne amamre efiri ho kɔ no question bia mbebusa afa ho bia no ebi kwa na yewura aba sanse ono na be kasa makro no nti nana history bia fa dua no kwan ye fa so besi ho kwan ye fa so aduru sei emfie dudu adi nyina no ewo yewura nsem ti yewura ebe kire me pacho the twato no zembese bisa se anye bia no e fa ne se edua esi ho se be pedua sa eni obi ani asem obi anzu ne dua ne ni asem potupu ade achi ya ya budua no ade atofem asem bi wo ho kuba bi se bibi se e bia dua ne se ne ha no ade esi ne ba bia na sa ansem no bia na nanom abamanim na mso nipa bi fa achi da obi se na se dua de me se kura nyina kura yewura de a otumfo de a na ode ama eye yewura na ade dwamra a odi kai se onhwe so ma no enti se dua si yewura asase so a eni wo hene bia eni wo kuro ba bia yewura de a enti no enye manso bi na daso se bia abesi masase so ana se sebi eye media ana me nananom ene duaye dua no Okomfo Anokye dua amamre ne amane kwan ye fa so obesi ho no ni nyina me se ye amane ne amane nyina wi a nananom adawroma ye be kire na ye nti dua ne de manso bia na so dua ne ni obi ni chaka dua ne ni obi ni problem na nipa bonefo a enne emranti aba na we ya obeyeye eye no me ne asotwe kese na opama wo ne wabusua enti na me ka che o se baby a nipa na wo ye sa de we no so obi na bo ne pa se okwa asori bi na nkomhye bi ba ye se okobudua no na ne ho beto na ni nyina no ebeba enti duru ho a mo de ye ne mo na ye adwuma mo beti yanka that's it nana ye hu de obetwa ye de edwan de si wo fiti asanto apen so nye ne dwan si wo yesusu ne ye kwa be ye na nam betoto ye na mawu agya am ye nchirima kwa ya be pie so edwan si wo da kopɛ no ye sɔre a obi abebu dwan ye firo ye hu nipa kro obu ye eye nwanwa papa ise dua ye si utwa kro ntimi ntwa we atimi twa de ye me nwanwa so onyo den a ontimi ntwa gi minim so akoba bi so no ye so o mecha dua yi so de ya ntimi nkyere ba o senko otu ase ne ye hu se worden we twa so de se wonya den utu ase de na hu se worden utwa so de a wonya den nwanwa pa nwanwa ene se omso be yakwan omo be yakwan na ngasa no na afi ase ne otumfo ye se de bisino aya abakosem ne de empese bison ne e be firi ho nti ama ya dua grass bi kura ho a ye dua ne dua bi abata ho a be ti ano ya ha ma chi ande te ye so le te se sa dua yi omabu dua na to fom ye te enso ye nwanwa pa bisimo ayinfo bi ye nyina so ayinfie ho me ye committee ni wa ha ti e ba ye nyina tu ho adamo ya ba ye di ho abobo but te se ni na akodua ensu ase nti wo mu na wo ba na ebe hu amamla wo be ya amamla mfiri hu wo ye wi na amamla bi ho na ya afa eno kre eno nyumri na na sia na ye kofie tanopa na ebe du ha no me hu se ye den ye twesi ho te ye hu nipa kro ye den try aye hu wa pa cause ye na de bia ye wa ye ni nipa kro ye den me try ni yeah